Hiob Timienu na da bi Nyankopɔn ma baasa wɔ rebegyina Awurade anim na Satan so di wɔ mu baasa wɔ rebegyina Awurade anim na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ ɛhe na ofiri bae na Satan bu Awurade sɛ ifiri asase so kyini na ɛso anante na mereba na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ wadwene makoa Hiob ho na obiara ni hɔ a wɔte sɛ ɔno asase so ɔbarima a wodi mu na ɔtene osuro Onyankopɔn na oyi ne ho firi bɔne ho nanso ɔda so kura ne mu die no mu ara na wahanya me atia no sɛ mensɛe no kwa na Satan bu Awurade sɛ ɔde wedeɛ pere wedeɛ ɛde onipa wɔ nyinaa ɔde ma pere ne kra na afei tiri wo nsa ɛka ne dompe ne ne nam sɛ ɔrenome wo anaa na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ hwɛ woni wɔwɔ wo nsɛm ne nkwa nko na kora ɛna Satan firi Awurade anim kɔɛ na ɔde akuro bɔne kotutu Hiob firi ne nan ase kosi ne mpampam na ɔfa akyɛmfrɛ bi sɛ ɔde rehwan ne ho na ɔtena nsu mu na ne yere ka kyerɛ no sɛ woda so kura wo mu die no mu ara dumi wɔ Nyankopɔn na wu na ɔka kyerɛ no sɛ sɛdeɛ ma agyegyentwie no mu bi kasa na wokasa yi yɛagye Nyankopɔn hɔ de pa na ade bɔne na yɛrenyɛ anaa yɛn nyinaa mu no Hiob amfa n'ano anyɛ bɔne na Hiob namfo baasa te amanehunu a aba ne so yi nyinaa no wɔn mu biara fi deɛ ɔwɔ bae Timani Elifas ne Suhini Bildad ne Naamani Sofa na wobehyia sɛ wɔrebegyam no na wakyekyere ne werɛ na ofiri akyikyi mema wɔn ani so na ohunu no wɔanhu no na ɔmema wɔn ne so sui na osunsanee wɔn ntadeɛ mu na ɔto mfuturo kɔɔ so gu wɔn atifi na wɔne no tenatena fam nnanson adekyeɛ ne adesaeɛ na obiara ne no ankasa na ohunu sɛ ne yia no so paara